Asantehene. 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 Two for Shami Bafo Contemplation. Opemsuo Usubuate. Nana Owusua aye biafo a otoso mienu. Awua Dumase Stool. Two for Shami. So na atu year say Awua Dumase Stool adisem ebe toni na era edema na nanom say na nanom kwadwem na yenanam do mu no na nanom nfa meto nani na ene say Opemsuo Usubuate ene sre otumfo ntam kese e kan ntam kese say nana Owusua ye biafo a otoso yenu Awua Dumase Stool ene krachi bia na ye friend no Opemsuo krachi bia ye friend no Opemsuo kofi to sabi nana hema ayi ne say omedi Awua Dumase na sabo somtwe akonya no sabi omumienu nyina omunya adehye ya ono Opemsuo Usubuate na sabi oye Awua Dumase dehye ewo akonya no ho na nana hema so edintam kese no boss say dabi one Opemsuo Usubuate nyina no sabi omo ya ade baako enu nti oye dehye ewo Awua Dumase akonya no sa enso na Opemsuo to no yi no so no ono so eye dehye ewo akonya no na Opemsuo Usubuate na dancefo a oyi omo na de odikan ye Opemsuo che di abo na Opemsuo aleskusi na hema so na dance ni na ye friend no Opemsuo George Awua afari na Opemsuo Usubuate ene di kan bon kro no ebiso no na edi kan ka yira ntam kese no na ose na busu adua no na ne nana ede ayiwa koyampem nana ne nana ayiwa koyampem no na ne nua ba ne efre no abaasi akwan asumia ponko ana obunyina efri kwantwoma great one. Wadama ose ayiwa koyampem na owo akosia awisiwa Awua pani ene kunama pani na ose kunama pani ene wo nana kwatima ana aboajewa ene nana Owusua pani nana Owusua pani ene okire se ono so ewo nana chema na nana chema so ewo abnafoa akosia Owusua Adwa Owusua ene nana abna ahemfie na ose nana kwatima ewo esa wo Kwame Bonso nana kwatima nso wo Kwame Bonso ya okra ene kwabna kire ene ose nana abnafoa enso wo abna jama kwabna kire ene afia anima ene ose abna jama nso wo akosua de abna kra kwakufoku ene Kofi Owusu ose akosia de so ewo abna yeboa adwa kire ana ono ye Opemsuo Usubuate no ne maame afia dutwumwa Kwame nsia Kwame brenya ena abna yeboa enso so wo akuawu ya nsia kwabna kire ya kankam ya wanane ene Kofi amankwa akachi ena ose adwa kire enso so ewo abna nyameche Kwadwobuate ya Owusu ene Kofi amankwa ena ose afia dutwumwa so wo kwasi amancha kire ji abo ano ye ne dance ni no afia ntwiwa ene amaya nchira na ose na dance ni na ye friend Opemsuo aleskusi no ono free Awua Dumase adehye na sebe omo ewo no free kwantwoma no za ne friend Opemsuo aleskusi na one nana ne asumia ponko no se abna kra ene wo ama wisiwa se wa akoto Kofi chiremi Kofi chum ene afia tema ena ama wisiwa nso wo kwabna apel
kwabena afo akwa kwame mpiani ene ama kunama ena osese wa akoto ewo akua dufie ama yeboa afo a ene kwabena adonsa ena ose ama yeboa enso so ewo kwabena ama nkwa na nabusu adia no na wo nto ato aso na o chire mu no osa ato aso se akosia wusiwa ewo awu apanyi ene akosia ni market akosia ni market ene wo akosia atema ene ama kunama ene o chire mu se akosia atema enso ewo ama sewa kofiduku ya apinaman ena kwabna ofori ena ose kwabna ofori ena na oye deshikani ana ofiri kwatirefie a sabe obedi akonya no na ose ama sewa nso wo ya adoma kofijew kwabna panyi adwo afojo ene kwabna oduro ena ose ama adoma so sa enso ewo ya afua kwadwo kwachi edu kwadwo ya mponsa ene kwabna oduro adwo afojo enso wo kwabna owusu ya owusu kumi anani kumi kwadwo amu a ene adwo echa no se ya mponsa enso ewo kwaku yeboa ochire mu se adwo echa ene wo atapanyi atakakra kwabna tawia ene apia seche ene oto aso se abna himfie enso ene wo ya amua kwasi amankwa ene nana apia kunama otoso mienu ana oye ohima ewo Awua Dumase ochire mu se nana ya amua enso so wo afia donko afia nane adwo akunama ene kwadwo kumi ena afia donko enso ewo akua achirema adwo amansa ya ochi ene nana akua nkromo otoso miensa ana ono so eye ohima ochire mu se akua nyameche ene wo kwabna boate kwabna jan ene ya akunama adwo amansa enso ewo kwasi ose ene kwabna obiri ena afia nane ewo afia brenya akosia mframa akosia nyama ene kwabna yeboa otumfo ashame ogusu kokko na busu adia oto aso se akosia nyama eso ewo kwame kran kofi frempon ene afia anima akosia mframa enso ewo kwadwo ahenkra amaniwa ene omana omokeka ho ose adwo akunama nso so ewo afia akunama adwo asantoa ene ya afoda na ya afoda ene wo kwaku kran abnamanu kwasibu ahe ene kofidi ewo ose afia asantoa so so ewo kwabna ose kwabna boy ya oseche ene kwabna ofori otoso mienu a ono ene ye abusuapanyi a wo sese ma kwatirefie abusua no na ose emmaadwani nyina efri sebe na busuam a sebe omo adehyeban mu na obuye no obeka Awua Dumase ho abakwasem kakra eno o kire se Awua Dumase ewo kontrefekuo a sebe ewo Asantehene mu ya sebe yera ene sebe yera ne da ano Asantehene ono na oda ano na ose ayiwa koyi ampemba a ne efre no Awua panyi etufri bantama na nokoni wofa ho ewo kwantwuma seketia eho na ose okope bra abo na ose sa abre no mu na ne nana ne wofa no buahin kro efri buahin kokko efri mu na ose sa abre no buahin kokko ni free mu no na Awua panyi sabi na bibi aba no ho enu nti na akonya pre na obi anim se ono na sabi na ono eba bedi akonya no na ose na Awua panyi so woni ofa asibi ani efre no akwasi champion na sabre no ono na no ono ne pre akonya no na ose sabre no na kofi su no a na oye bono hene sabre no na osusu se Awua panyi a ofri bantman no se bantman so ba na se obenya sa seketia akonya na sebe odi seketia no beba Asantehene na ochim se sa abre nso na ekon so ewo Asantehene enu nti na kofi su no
etutia ewu apanyi se obeba bedi akonya no enu nti omo de akonya no ema ne wofa ase no a ne efre no kwasi echampon na o se eno na ewu apanyi ne bo anyo so enu nti one ne dom so free seketia ya sabe no omo edom no na edoso ye pa na o se omo nam kwan so no eno mo bedru Awua Dumase eho eno mo hu se eho de omo betimi atena ho nti eho no ne na busua no anasa ne dom no etenae nti o se ewu apanyi ewu akofi ena chechire kwetire ena chema amponsa echechire fiapri ena ochire mu se akwae soso ena chechire damasua ebia ena chechire ayankoma so ene atroni Você Openi to boy fanu to me. Você edom a omo baaye ene abusua ni nyina na omo baaye na omo bechechire ewu apanyi se ne osi kan eno ena omo bechechire sa enkro ni nyina na você sa bre ebedrubre bi ma sabe bantama akonya no ebeda ampan enu nti yewra eto na nsafre ewu apanyi se omra na omedi bantama akonya no na ose ebra na ewu apanyi free Awua Dumase aba bantama no ena oma ne nuaba ne efre no akosua owusuwa denchem ne ba a ne efre na akwasi krabosontwe se ono ena eme tena na namu anase se bi omedi akonya no ewo Awua Dumase na ose ebra ewu apanyi ene edom susu free Awua Dumase ekọ bantama no ena ote se ne wofa ase na oma ne bedi akonya no se bi wa free anu nti ewu apanyi ne dom no so san free bantama eba Awua Dumase ebe ye ne wofa ase no ayi na ose ayi na chi no ena sebe omupunu na akonya no anu nti ena yefre Awua Dumase akonya no bosontwe akonya no ma sabe ye adehye ban mu ede ema no na ose sabre no bo adi kofi ene ye ne ban mu hene ewu apanyi ye no ban mu hene ena ose asante crop ya ye na donten hene ena wia kofi kwetire a ono so ye ne jase hene na ose ne wofa ase no ayiye na chi no ena ode ne wofa ase foforo so afre na mankwa atia ya na ne maame ede nana abuajewa ebe ye Awua Dumase ehene otumfo achame opanyi owusubu atin so etwa ne nkro boso no osa kire mu se Awua panyi na sebe na obofo obi ana ye frɛ no crop ya asante na osa behia obofo foforo bi ana ye frɛ no antipim ana ochire ne se ontu ose antipim no so no free dencha enam se ntokwa na asi wo ho ni na otu edi free baby ana owo no na ose Awua panyi age antipim yi e ma ne tena ede ne tena na busua ho ewo Awua Dumase na ose antipim no nasefo no na sebe omo eye Odumase number 1 efo no ose se ohwe Awua Dumase akonya na ahemfo a omabedi akonya ni nyina no sebe omo free kwatire fie ana eye Awua panyi kwasi krabosontwe amankwa atia ya wawua ene kwabna kire na ose kwabna kire na sebe sabre no ya santoa ekun ni mu no odi ahemfo aduonum enan anim ema sebe omo boabo omo ho ano sesebe omo ekọ ekun no abesom asante na ose kwabna kire ekun koden ema sebe ono kwan efa so a odi free mu no na sebe enye pampa na nyina asante edon nti enema kwabna kire edi free mu esa na obekire mu se sabre na kwabna kire ye kire no ose November 17th 1900 ena sabre na Awua Dumase ena na ye capital of Western Ashanti enu nti na emrofo no ehwehwe no
sɛ ne nkodi a wɔko a sɛ bi ogyina asante edi mu ɛko ne nti na emrofo no ɛhwehwɛ no na ɔsɛ yɛkye no ɛna sɛ bi yɛde no ba ɛnɛ bia yɛfrɛ no race course ɔsɛ 23rd November 1900 saa bɛrɛ no ɛna yɛde no ba na ne nan mmienu akyi ɛna yɛde no yɛkye no ne nam mmienu akyi yɛde no ba saa race course no na ɛhɔ ɛna sɛ bi kwabena kyerɛ sɛbi yɛkun no yayaaya ankɔre hene sɛbi ɔno deɛ ɔyɛ sɛbi ɔbɛte ne ho ɛma sɛbi nana asaman hene nana hwidie hene ɛne otumfoɔ kyiame baafo kantankra akyi soso ɛkɔ ɛfa na medi kan akan nana sankɔre man hene ne deɛ no nana sankɔre man hene se sɛbi ɔno deɛ obua ɛde maa nana owusuwa ayɛ biafo a ninchemu ene se one nana owusu aye biafo eye adwene se Awua Dumase akonya no ete se bantma akonya no sebe eye mama dwa ena mema ase ena sebe omudi akonya no kan se akonya no sebe nana hema ene openi owusu buate omonye ade baako ene se krata sebe nana hema de bedi adanse no a na echire mu se akonya no eye mamadwa no echire mu efie enan bi a sebe na omudi akonya no ama o kire se akwasi amankwa afie nnu afie kodwo mensa afie ni atakwabna afie eno na nana hema ne krata na ode baaye adanse a eye nana ya wawua edi ye no o kire mu efie a omudi na nso so nana hema krata na ode bedi adanse sa efi bubua enan ni na wentimi ankyire mu ba akokra asabi ofi say ade a waje atum ze ebia eye mamadwa na ebia efie enan we ene ebia na ebia na wutimi kire efie a sabi ufi ma enam so ma wutimi ebedi akonya no na nso nana hema entumi ankyire efi kokra ofi ya ne krata na ode bedi adanse wentimi amfa ankyire nana saman hene nana hwidie hene ene otumfoɔ kyiame baafo kantankra chi soso omuso nkyeremu a omuso di bua ede ama opani owusu buaten ena otumfoɔ wada mame ekenkan nana no se omohwe entam na asabi eba ye na opani owusu buaten ekyeremu se sebe one nana owusu aye biafo omo enye ade baako omo nye boja ana nana owusu aye biafo soso ede boss se there be oni opani owusu buaten de omo nyina omo ye boja sabi omo nyina omo ye adehye a omo nyina timidi akonya no na eno ana nananom miensa se wohwe omabusu bia num free etifi hono mo kra no ahyase na obia de ye soronko nti honom na no nananom se we ka so ne ye ade baako ana se one ne mene wo ya ade baako na we se mene wo nya ade baako na nana no mu bua se ampa omu mienu nyina no sebe omu nye ade baako kura be so egu daruma Awua Dumase ade hye eto ani daruma nana owusu buate na sre wo tankese egu na ahema so se ebra ko bo abranti bi ni kofi to so ode akonya ne ma no ena o sre wo tankese kan se wo no ne kofi to ni na se be bra omu nye adehye na ono ena ya ade ase na ahema de bo so se one sebe ofani owusu buate na omu nya ya ade baako ode ma committee se de okenkan se mi na no omu wie no daruma idra de kire no na omu mu apai na asankore hene omu miensa gina afana baako egina aye na asankore hene te ne ho se ono ne hwani nkura otie no a ogua de ma na ahema ena miensa eye odaruma na asaman hene odaruma na abidi hene eno chiame baafo katankranchi omu miensa so se odaruma openi owusu buaten ena ni nkubo ne to asumo a omu egua ma Bibra chame krata no a ne gina so kan nana bantama ene nana mawele nana kumewu edi asem na amna bedu ne wani da na mse so mo di asem na amna bedu ye wani na se ye memedwa dia sabi memedwa no so no ye di ko meme
ana Asante so sɛ yɛba abusua yɛbɛkɔ sɛbi maame enti sɛ ɛyɛ mamaka di a na kyerɛ sɛ Nana Hema ɔne Osu Boaten ɔmu nya adeɛ baako enti sɛ danse kɔ bɛbi ɛne kyerɛ sɛ ɛyɛ mamaka na ɔn sɛ sasɛm bɛtɔ yɛwura anim a ntam na bɛsi a yɛde bɛma no no na wokɔhwɛ akɔka ho asɛm ntam ɛtɔɔ ha no ɔno no wankasa ɛyɛ mamadwa so nti wo deɛ obu ama no no gyina hɔ ne yɛntie sɛ deɛ ɔmu kae no tu bu ama hwan mi bu ama friends Osu Boaten oh saa sɛ ntam wɔ ɔka yɛ no nura ka mi ntam wɔ ɔka yɛ no ɔka ne sɛ ɔne ne yɛ mogya so ɛnyɛ sɛ na wɔnte wo ho ɛnyɛ na ɔno ɔmu nyinaa yɛ adwene ɛdekora na megyamgyina so ne saa krataa no Nana Yura Wadaroma, your Mokai, ya, and you. Now, yet I can see, look at them and roll. Deɛ krakye kenkan yi nkura a wobɔ yɛ deɛ wadansefoɔ kan yɛ bibi wɔ hɔ a wokan yɛ a ɔka wanka wɔ yi firi mu a kame nti asɛm a yɛkɔkaa no ɛne ne abɛfiri ha no nsoyɛ wɔ mu asɛm no adane nkuro no adane ɛdeɛ na wokan yɛ a ɔbaeɛ wɔyi firi mu a wanka meka sɛ ne nyinaa yɛyɛ adeɛ baako sɛ wo deɛ waka na deɛ na wokan yɛ a wanka wanka ne sɛ ɔkaeɛ ne sɛ me nananom ɛna ɛkɔserɛeɛ mpɛ sɛ nka obɛtumi awidi akyerɛ ne aba kɔsɛ ɛbɛfrɛ kakra wɔ hɔ ɔnsan kenkan tententiri nyinaa mɛbɛsae kɔsɛ nsɛm a sɛ ɔdura ha ɛka ɛne neɛ ɛkɔkaa no wɔ hɔ no completely ten ɛnsɛm no nyinaa nyinaa naima nananom nyinaa de asopa ato fam atie so ɛna yakenkan ne ha mo ate sɛ biribi wɔ hɔnom a wonni bi wɔ hɔ a ɔsi bi a menni bi sɛ wowɔ bi bɛka sɛ wei mekan na wɔkenkan no wanka ka yɛntie abusuadua na ɔmo de bɛgyina ha no ɛyɛ ɔmo nuanom ne ɔmo mma nananom me mepɛ nso ne me maame mpɛ nso wɔ ɔmo de baeɛ ahyɛaseɛ nyinaa no ɔmo nim saa nim no na yɛn nso no sɛdeɛ yɛwo yɛn wɔ ha na me nana no sɛ ɛfi ɔbɔ no foɔ ɔmo nuanuanom mmienu ɛna me nana no sɛ ɔmo foɔ ana sɛ ɔkuru nyinaa sɛ ɔwɔ bɛware no ɔde foɔyɛ ɛna sɛ deɛ wokan deɛ ne nyinaa krakye no ka nti sɛ biribi wɔ hɔnom a yɛbisaa me Awua Dumase nsɛm a manwu no anka yɛkɔɔyɛ no yɛmma kɔsi sɛ me nana no bɛbi akonnwa wɔ ha ɔmo akɔfa no mo ɔsɛ amankwaa no ɛyɛ ɔmo nua a ɛforɔfoɔ ɛna ɔmo kɔfa me nana no ma no bɛbi akonnwa a kyɛ sɛ woyɛ a wokan ne nyinaa waka wo sɛdeɛ wokan wɔkyerɛ ne nyinaa mu saa pɛpɛɛ Already, and some are catching candle, Sabi, a beautiful free. 9 months to be quite result, and I was, and some kind of all said the son say, one can say, what depending the idea about what can hear him, Ramaton what? What can they so they penny to know? Oh, Nana, oh, what can I say that I don't know the Muslim beer, also piano, any. There be no penny now. Penny no. Because what you know. Afọ, naima. Sɛ biribi ani hɔ deɛ a yɛde tu yɛ w'anim ne atoɔ so. Sɛ wɔ biribi a wokan yɛ a wɔnkan yɛ ano na ka. Na mmom deɛ wokeka nyinaa deɛ krakye na wɔde kan aka a yɛ nyinaa yɛti a yɛate wɔ ha sisi a. Yɛde akyerɛ mo ate nso ɛkyerɛ n'adwene mu. Sɛ yɛhwɛ kurobo a ɛbaeɛ a ɛgya Osu Boaten ɛntɛm a ɔkaa sɛ ɔde Nana Hema ɛnya adwene ɛnya de sere na yɛhwɛ mu no Nana Hema abusuadi a ɔde baeɛ no yɛsɛ mo yɛ brɛ ti asɛm mo ma anyɛ di wa wɔntoma ankyerɛ sɛ wɔne ɔpanyin Osu Boaten ɛyɛ ade korɔ ɛsiane sɛ abusuadi a ɔyɛ ne nyinaa no ebie ne nyinaa bɔbra yɛwura nso baeɛ yi wabɛn hu sɛ abusuadi a ana wɔte hwɛ a yɛbɛhunu adeɛ no ase
eti ehwe no na ahema ntimi ankyere na mpo edipa na ahema akɔfa adeba ayɛ no wɔso idina amabusu bi anu eba sɛ committee for no ka wo report no yɛhwɛ ebisa na ahema ama na ahema agi tum sɛ wɔne ɔpanyin osubu atire obudi awade sɛ no me ba yɛ nyinaa kyerɛ sɛ wɔn mo nyɛ adeɛ baako eti de committee ni ɛyɛ no wɔn committee no adi dwuma kɛseɛ paa eti mi nso wɔ sanfoma committee no ewura wadaro nananom nyinaa akyerɛ wɔn adwene aka mfa ma committee no sɛ committee no ayɛ adeɛ paa na eduru nana Asantehene ɛso no ana ɔkyerɛ sɛ wɔde deɛ hɔ no na wɔntumi nkyerɛ na adwene san sɛ awadeɛ na ɛbɛɛ mu no committee for no antimi ankyerɛ sɛ ɔware ɔfaase awadeɛ na ɛbaa yɛ anaasɛ ɛnyɛ ɔfaase awadeɛ eti wɔde no antimi nkyerɛ na adwene na wɔakye amefoɔ no abɔɔ no wɔkyerɛ sɛ deɛ wɔde committee for no ɛyɛ adwene ana edwuma na ɔyɛkɔ yɛn nso no wɔnso ne committee yɛ adwene no bɛrima kanyase nso asɔre sɛ nana sankɔle wɔn nso akasa mmienu ɛsan sɛ sɛdeɛ ɔhwɛ maa committee no ɛde report wɔn kaa ne nyinaa ɛbɔ wie yɛ ansa na ɔbɛka sɛ yɛ maame dwadeɛ a ɛne ɛne kɛse nka ɔnka ho na ɛnam sɛ ɛnyɛ maame dwade nti no ɛne ɔne committee no ɛbɛyɛ adwene ɛne na duru nkɔsoɔfoɔ no nso mawiafoɔ no nso no wɔn to so sɛ wɔn ne bɛrima Asantehene ɛyɛ adwene ɛsan sɛ maria sankɔle wakasa mmienu so ahwɛ ma committee no atwa report no ama ɔbɛ waste time ama yɛaka ne nyinaa deɛ a na ɔno nso wɔnyɛ ma no na duru nkɔbiafoɔ no ana ɔmo nso kyerɛ sɛ krataa bi baa 1952 a na asɛm yɛ ɛmaamadwa na wɔntumi huru sɛ krataa no sɛbi yɛwura na ebu asɛm no na committee for no ntumi amia huru sɛ na ɛyɛ maamadwa anaasɛ ne maamadwa a ɛɛdɛ na bɛyɛ adehyegya no gyina kɔ no sɛ nka ɔno nso sɛ krataa no kehwɛ mu a keebi anka ɛbɛboa na mmewura ɔda romantic dodoɔ no ara ɛsɛ wɔn ne committee no ɛyɛ adwene. akyame job Awua Dumase ATN Awua panyin no kɔkyekyere o sɛ awia panyin ɛna kɔkyekyere hɔ ɛnyɛ tenten so ma ne nya tenten kora so kwabrakyere broni fa no bekum no broni fa no bekum no so response hɛ ya ATN ɔno nana ko obedi bantwa ɔso ɔno na kɛbɛdi bantwa hene ɛnam kɔnden ko yɛ tu bom de ne ba ha se ɔsɛ sɛ menam sɛ bekum si yɛ ti ɛne ma rekɔ so hɛ ya ɔno n'akyi ɔso ɔno n'akyi na ɔno ane ba so ɔno ane ba a ne yɛfrɛ no Kwame Kran sabrɛ ɛna ne dwabɛn ka ne broni aba ɔsɛ sɛ bɛ ɔno ne nua kuma na dwabɛn ka na broni aba ATN Kwame Kran kɔsra akonnwa ɛna Kwame Kran ɔkɔsra akonnwa no efiri ne ba ɔsɛ sɛ awia ɛyɛ nana kyerɛ ne ba na efiri hɔ na ɛtoa akyinkyim yɛ akɔ ɔsɛ efiri hɔ na kyinkyim ya nti ɔno Kwabra Kran ne ba mmienu gyan ɔsɛ ne kɔdɔma kɔdɔma ne ma mmienu gyan ATN ɔwɔ yaasa ɔno ɔwɔ yaasa ɛna yaasa wo baakɛ yaasa wo baakɛ ɛne twinwa ɛna wo twinwa ti hɔ no na ɛtoatoa so a sabe Kwame Kran deɛ na ɔte so ekura nso na ɔyɛ ɛba saa no so Kwame Kran so bɛtoa so na ɔsɛ ɛba saa dɔtɔ so mmienu ka so ba nana efiri hɔ na nam so ba sɛ nam so a sɛbe ɔmo di bi job ɔsɛ efiri hɔ abɛ nyina ɔmo bɛ di bi ara no ɛnyɛ sɛbe bogyam akɔkɔ a ne nyinaa na akɔ sɛ nyina na akɔkɔ a Kojo Boateng wɔ ne deɛ Kojo Boateng wɔ ne hɔ a ɔmaame yɛfrɛ no adwo akyerɛ ɔsɛ ɔmaame yɛfrɛ adwo akyerɛ o maame yɛfrɛ no akɔso adɛ o nana yɛfrɛ no akɔso adɛ nti yɔm ɛna akɔso adɛ onua ne afie anima ɔsɛ akɔso adɛ ne nua ne afie anima ɛna kwabrakyere ɛna abena gyama abena afowa na wo abena gyama abena afowa na wo mo ɔsɛ no kure bu
Eti Abrafo wa so ma me ne kyerema. Abrafo wa so ma me ne kyerema. Kyerema wonu ani akoso awusu a. Oso wonu ani akoso awusu a. Na Abraham fie. Na Abraham fie. Abraham fie na ebe wo akoso akunama. Abraham fie na wo akoso akunama. Akoso amankwa obedi abusu apanyi. Akoso amankwa obedi abusu apanyi. Na ya amoa. Ya amoa na wo afia donko. Ya amoa na wo afia donko. Na afia donko wo akoso akunama otoso. Na afia donko wo afia akunama otoso bienu. Sabre nyina na abesi kwa branches so. Wo sabre nyina na abesi kwa branches so. Wo de kosra. Kurama panyi na wo kwa atima ni abo. Kurama panyi wo kwa atima. Na aboajewa. Usu ya panyi. Usu ya panyi. Na aboajewa na wo ye wawia. Aboajewa na wo ye wawia. Ani amankwata. Amankwati ya panyi. Eno ye friends say aboajewa na wo chema wo no ba wo. Aboajewa wo chema. Wo de course nso a ono wo mu nana pa wo ka no emba no aya asomya ponko ani abasi akwan so do ko asomya ponko na mabasi akwan ayiwa koyi apem na bwahen kokko ayiwa koyi apem na ase ne akoso ayisu adanchi ewu apem ayiwa koyi apem na sabe onu na akoso adanchi wi apem ase no wo eno ne Awua Dumase. Ose no pa na Awua Dumase adehise mu. Ebesi kwasichi kwabrache ofiri ho. Ose besi kwabrache so ho na efiri okokwan he. Eno no ne ba eba bedi ya. No ne ba bedi ye. Kwam kran ba ya wono so ne majan no so bewo. Kwam ka so ba so ne majan. Eka ho ne ade. Awo so bedi diwie. Onti sa ne Awua ba ku no ya so ni won so besira kunwa no. Se Awua ba ku no ya so ni won so besira kunwa ni di. Oga so obesi ahimfi ama wo. Oga so obesi ahimfi ama wo so wansi. Na abuja panya kwasi amankwa nyina kuchana sisa on de bi no no bi fasuma no ozo ayeboafo o maami e friend amafoda oso mo me friend amafoda ne maami ne ya benima amafoda sabe ne maami ne ya benima maami ne amamansa ne maami so ne amamansa brosanko ade akoso awusu a abra yeboa ko ne brekum na omuno so masi eno no omuno nka ayi simon kan Awua Dumase adehise no eho afia dobia abra yeboa ne amamansa ye nyina ayi friends wo mu nyina ayi friends wahima osu a ne nananom o se bona na mu di no obo ni nyina ache wo no John Kofi Amwana de akoso ewusu abae. Na abuja panyi amankwa. De bres wo meye ohima wo ho. So de bres wo meye ohima wo ho. Oba ne busu ani ni akoso ewusu ne nana. Oso nana ne akoso ewusu a nana no. Grandmother ya bo anima. So ya bo de mo nana pa ba ko. Ba ne afia dobia. So de ba de afia dobia. Eba ne amamia. De ba na mamia. Mane abra yeboa ne amama. Le manu so abra yeboa eno mo beka ho. Amama nsa na ne ba ne ya benima. Amama nsa na ne ba ne ya benima. Beniwa ono ya beniwa wo amafoda. Ono ba wo amafoda. Na wono so wo usu a yeboa. Ono wo usu a yeboa fo to disi. Nyina omo de omo no brosanko ene free ni. So mo de mo sabe mo ka adese no. Eno ko pipe kumti sana tie. Yo. Sana tie bia ba o da bo tre. Bishop no ko da to be da. Na wo mo ka se asem ba 52 mo ka se mama bia da be free ho na huru fa so. Kwa me kra no ba na huru fa so se mama bia ya de chiga. Se be ba ya na ka se be mo de ka te ba se. Se aye mama bia no. Kwa me kwa mo se be enam ana o se be edinu me ko ba ma se be onya abedi o ku no. Ne ma e be bia ka se be ade aye mama bia da bi. Anyanti. Adina de si bia pitete. Na me kan asa kosi so ya chibia so na wo kan asa kosi so ya chibia kwabrachi ne kwato kwabrachi ne ma na be bibi kwabrachi kura afa na nkomo fa na free ewe pasi abedi bantu abe kwabrachi kwa na ga ni fa be pasi na be bantu ahene ekum no si ya woko ye wanya medu no mkwachi no beku ekum no so si ya asabe o wanya meduru na mkwachi no beku no kwani so de ko kan weird man de do kwabrachi so de na ya reho kaka o so be kroni o ka be ma so be do kwabrachi so de na ya kwa ya reho so mo ane ba ye so de man ba ye na reho
a champion say woman champion say fiapre. The champion say fiapre. The red machine is saying odo travel. Auntie and your mum nya entinam gas me can win my banner so. Tino gas wo kan. The red machine we no ba so. What they say the free mu. Bansi atroni. Akonsi atoni oni na red machine. Na Asantehene I don't think body coffee. Yo. Sini na free ah. One man na so ma sabe. We are paying more good on one when you go to your 8 years. I believe in Asantehene. Yo. 8 years. So good was so kind of necessary. Oh yeah, we ba go dia. E no ase na che se o kan ho. Ase pa na kwa che. Through one say e ko kwa ya. We bi. O se so be ka ze ka bu so bia. E ka wo ase. Se de ya. O na mo ti be dum. We wa de na se. Wa kan no de chi se. Yo. Si kobrachi ho na usubuati ho na wo dia. Ya se pa no. Si naima kosea na mo kosea ya mo ko dibi. E kan dia se na so kan nza wo do ba ko a. Ebi, antisa. 8 years. Ono me se ne bu asemi. Naima Awua Dumase, sorry, somebody was sorry. Asamba ama yura. Takasema maile tuweni. Eba ya wode takasema mo so se. Ono mu nyina ya de ba ko. Kodo ko hena kotre. Ma sa ko tizo ko tuku bibimu. Eba ya ya buso bi ase no se ade ba ko aso ko ba. Ko bu buso bi ano na sabi. Omo so mo ba ko no wuso mo bu sabi edi ne wo buso bi. Ama sabi mo so chire. Banya na so ne ba ko ka pere gba na sabi edi no buso bi. Bana mu nyina cho adune. Kodo ko ne. No wa chira ko nyana se. Banya achire ase e da ko nyana se. Sabi ba ye. We are paying for sabi be chire a. Fi apu nyina ba ye. Iwa da chase. So what ka ta se. So no we ba ko na ko to na chire sabe wo na wuso be se ko ndi ye na onya dia se dia wo ma ba so ana de ball wuso ba ti ni na buso afo a wo mu wo ba wo de bi wo de fo alo bi se na chi libia na o kan te se ti rapo mu ti libia wa na mo te mo Naima, Jawa, Chujana, call Kunti for Barbara. The day of my new Susiano, I want it. Papa Monday, I may move. And every part of the Balamadi, you are talking about. Umedasi, nula helu, ati 200, umedasi, amaine kuna kaumi. Zio yensensu, aya,